Enti ɛnɛ ne deɛ New Patriotic Party ɛyɛ NPP ɔmanyɔkuo no ɔmo asɛm dɛ ɔmo MP a ɔwɔ ɛyɛ Akwatia North, yes, Ernest Kumi, ɔdaeɛ a wansɔre a abusua information a aba bɛka yɛn nsa a yɛdi ɛho nkɔmɔ na yɛma abusuafoɔ no nyinaa hyɛden because MP sei a wawu deɛ ɛɛya. Na abusua, nsɛm a aba bɛka yɛn nsa ɛwɔ ha sei a ɛfa ɛyɛ Mama Pat Agrasco ne court case no a kyerɛ sɛ yɛagye no 15 years a Ghanafoɔ ɛrekasa, obia ɛrekyerɛ n'adwene sɛ ɛdɔɔso ɛdɔɔso. No abusua, ɛnda mo ne kasa yi deɛ, court ɛsan so afrɛ Mama Pat bi mu a kyerɛ sɛ ne case no bebree ɛda so wɔ hɔ a ɛndɛ ɔmo atena ase a ɔmo ka na ɔsɔfo Bebreka ɛna ɛde Agradaa ɛsan so kɔ court biem. Wobɛka yɛ 2022 mu hɔ, Agradaa ɛde photos bi ɛbɛgu social media ne so a kyerɛ sɛ adagya wate aseɛ. Ɛno ɛna ɛndɛ yɛsan so abie ɛyɛ that case no mu bie because dampale tam no anka ɛyɛ foolish case na wei deɛ abusua agye nsɛm. Nti 30th Mama Pat ɔbɛsan so apue mu ɛwɔ ɛyɛ court. Abusua, ɔba abɛyi ne ho ano ɛwɔ nsɛm a yɛde abɔ ne bie mu no. Na case ne baayɛ no ɛyɛ Angel FM foɔ ɛna wɔde baayɛ ɛne ɛyɛ Ernest Kumi MP a kyerɛ sɛ ɔayɛ Nyame dea no. Yes, yɛnkɔ na yɛnkɔ tie deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ yi. Nu sɛde ɛma ɔmanfoɔ ɛne sɛ Akwatia mmarahyɛ badwani Owura Ernest Kumi, Nyame wayɛ Nyame dea na yɛnkɔ yɛn nsɛmtwerɛni na wɔmmɔ yɛ mu yie paa. Hello, Van. Hello, Jim. Na oh, deɛ ateɛ nie, bɔ yɛ mu ɛ ɛbaa ne sɛn? Oh, Jim, meda ase sɛnea wadi kan abɔ so no. Saa na kyɛ wia wia a ana yɛ nso yɛnya no nteɛ sɛ ɛyɛ Akwatia mmarahyɛbadwani Yɛwura Ernest Yaw Kumi a ɔyɛ MP ɛwɔ Akwatia constituency no, yɛnya no nteɛ sɛ wɔahyi mu. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ yɛbɔ akyire na yɛbisa constituency foɔ no sɛ nokorɛ wɔn a wɔte mpɔtam wɔn sɛ nokorɛ anaa. Nokwasɛm, yɛfrɛ chairman saa wampeke, yɛfrɛ secretary wɔ hɔ nso ne nam ayɛ busy throughout, nti na wɔ sɛ mo a mo bɛn so no yɛne wɔn mo ɛkasa. Nokwasɛm no sɛ ɛnokorɛ yɛfrɛ wɔn nso na mo sa mo sɛ wura Ernest Yaw Kumi afiri mu. Nti bisa wɔn sɛ weekend ɔno weekend bi a a na ɔwɔ constituency hɔ, yɛkyɛ ase efiada ɔne Muslimifoɔ kɔkɔsom na ne Kwasiada so nso ɔne Kristofoɔ nso akɔ akɔsom. Esi ebisa wɔn sɛ weekend yi ɔbaayɛ ne adaada ɔyɛ no na ɔbaayɛ na mo sɛ wamma. Ɛne sɛ ɛyɛ ɛnɛ dwo yi a ɔmo nso ɔmo nya ne nteɛ sɛ yɛwura Ernest Yaw Kumi afi mu. Ɛno nti nnipa a wɔwɔ Akwatia constituency ɛde ɔmo ani akyerɛ wɔn akyi baabi a ɔba a ɔhyeɛ anaasɛ ne fie a ɛwɔ hɔ, n'abusua fie wɔ hɔ, ɛrekɔ hɔ na amo ne abusuafoɔ nso akɔ akɔdi nkitaho. Nti sɛ deɛ ebɛtumi aka ne sɛ yɛwura Ernest Yaw Kumi wɔfi mu. Ɛno nti yɛpɛ sɛ yɛnya update kakra so na ɔyare, ɛyɛ accident anaasɛ na yɛ dɛn, nti na yɛtumi ɛda so yɛ tie no. Mmom awerɛhosɛm a ɛsi ɛwɔ Akwatia constituency ne sɛ yɛwura Ernest Yaw Kumi daeɛ a wansɔre, GM. Na Van, sɛ wohwɛ a sɛ wanyini bebree ɛna ne mfoni da so yi, aberanteɛ koraa ɔhɔ no n'akonnwa no seat bɛn no sɛ deɛ akɔɛ no kyɛ sɛ by elections ɛna ɛbɛkɔ soɔ no na wɔte Manso koraa da so. Manso da so seesei no akɔyɛ akyinnye between ɔno ɛne NDC ni no ɔne no gyinaeɛ 2024 te sɛ deɛ Ablekuma North deɛ no ayɛ no. Eti ɛwɔ court. Ɛyɛ asɛm. Ɛyɛ awerɛhosɛm paa o. Mu anwie koraa na wafiri mu no. Ba na busa sɛ wɔnyine kakra. Oh, yɛwura Ernest Yaw Kumi aberante a ɛne ho gyagya ho so me fie no nkɔ anim bebree yɛ sɛ me memfa m'ani nhan ɛnhan m'ani nka a ɛyɛ sɛ 40 years a woyɛwura Ernest Yaw Kumi bi a wonya aha ɔyɛ abɛmu a ɔyɛ abɛmu a kyɛ sɛ ɔde ɛfa sɛ bɛyɛ 40 years mi the appropriate age no nhyɛ da mmae, but bɛyɛ 40 years yɛ ebi a obi nya onya mmoro 40, 41, 42. Ɔyɛ abɛmu a kyɛ sɛ ɔde adwumaden a na wɔde sɛ no sɛ ɔbɛboa ne constituency ɛne sɛ fofia nto ata a ɛnɛ dwoɔ a ɛɛ amanebo yɛ bɛyɛ ama nipa yɛ basaa, nipa yɛ basaa paa. Ɔhwɛ mpɛsoa no so a sɛnea nnipa aboto afa. Nnipa ngye ndi as at now, nnipa ngye ndi. Nnipa sɛ ɛɛ nnipa ɛwɔ hɔ sɛ yɛntwɛn kakra, yɛntwɛn nkosi anwummere na yɛbɛnya better news. Nti yɛ hope sɛ ɛm sɛnea ebinom wɔ gyidie sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ Ewura Ernest Akume afi mu no, ɛbɛtumi ndu nnɔnsia no yɛbɛnya ɛɛ good news sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ ɛte saa. Ɛno nso sɛ saa na yɛhwɛ anim wɔ ha a, ɔfa. Mm, JM, yɛnkɔ so ara no. Enti, Van, sɛ saa akonnwa no na mmerɛ bi na eh, ama se ɛte soɔ no de ma NPP no, seesei ara no eh, ɛyɛ NPP akonnwa wo ho? Eh, ɔfa ɛyɛ na Honourable Amase na na ɛte so, na um, 2020 mu hɔ no na yɛwura ɛyɛ um, eh, yɛboa um, sorry, MP a wɔ hɔ Okoyo Okoyo, Henry Henry Okoyo, ɔno ana ɔbɛfa fii ɛɛm Honourable Amasey, ɔbɛgye fii ne nsam ɛsiane ntawantawa kakra a ɛbaa NPP party no mu wɔ Akwatia nti ana Yewura Okoyo otumi hwim akonya no fii NPP foɔ nsam. Nti yɛwura 2024 a Yewura Ernest Akume san gyina bio mu no ana Akwatiafoɔ huu no sɛ daabi saa akonya wei deɛ yɛntumi ɛmfa mma ɛyɛ NDC foɔ, ɛno nti NPP foɔ bɛtumi agye wɔn de a ɔto aba na EC declare sɛ Owura Ernest Akuny na awie ni, na ɛno nti ɛma NDC foɔ ante aseɛ a wɔde asɛm no kɔ ɛkɔ dan court a yɛka sɛ yɛntumi asɛm no ka sɛ yɛnka nwieɛ yɛnka nwieɛ ɛno sɛ deɛ abɛyɛ abɛyɛ ni nti mprempren deɛ akonya no deɛ ɛyɛ NPP foɔ akonya a yɛka sɛ na Owura Ernest Akuny na ɔte akonya no so a ɔyɛ MP mprempren yi ɛne sɛ awerɛhosɛm abɛn nti akonya deɛ NPP foɔ akonya. Yɛn nsɛmtwerɛni Van Brown na mote no nka no. Van, yɛda ase papaapa. Na yɛse kɛtrɛma mporɔ nti eh, na ɛberɛ bi a wɔbaa ha no mo wɔbɛyɛ program wɔ ha no, yɛpɛ sɛ yɛ, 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 yɛbɔ ne nne kakra ɛma ɔmanfoɔ ɛte. Eh, owura, the late eh, Honourable eh, Ernest Kumi, yɛntie no kakra bɛyɛ sima baako bi. Bia you will know sɛ sɛnea ɛteɛ biara no baabi a ɔabɛdu no na ɔbɛba abɛdu hɔ nom. Ɛsiane sɛ from the year 2007 a ɔnyaa ne higher numbers in the presidential primaries a ɔne Yewura Akufo Addo ne other 16 aspirants no kɔeɛ no ɛbɛsi nnɛ a that was his highest percentage a wapuli so far ɛwɔ NPP presidential primaries abakɔsɛm no mu. Na sɛ if you've been in contest from 2007 ebesi nnɛ ɔkatakyie titi fim no hwɛ how many years ebi wom paa that's almost about 14 years meboa. Ɛɛ wadaroma ɛyi ɛ back to me na ɛ yusu saa mic yɛ wɔ hɔ ma me na yɛ yɛ mu bi maame read message no ɛyɛ 1 2 3 nanufoɔ to obu ase bɛtena akyire ha na ɛyɛ saa mic ho adwuma ma me. Ɛyɛ program ɛwɔ yɛn morning show so ɛna motee ne ne kakra no ɛnti sɛ adeɛ ɛɛ ɔkɔ wadi kan. Nyame ɛnfa no nto baabi a ɛhɔ dwoɔ na. Ɛyi ɔfa sɛ ɛyi NPP National Women Organizer Aunty Kay Gyamfu a onua no no o, onua ketewa. Ah, bo, maame ko papa. Eh, me ɛno deɛ mentumi but me yɛ aware sɛ ne nua ketewa, ne nua kumaa. Ne nua kumaa. Ae. Ɛna gyam sɛ wɔn ampa nti wɔn nyini pii. Asɛm ni. Sometimes. Ana adwendwen wei deɛ ɔmu mmienu na asɛm wei deɛ eyi wɔfa sɛ ne deɛ na akɔyɛ sɛ gyaakye kwesi deɛ no o. Ebi asɛ bɛfiri ne nsa. Akɔneaba asɛ woyɛ MP asɛ wonyɛ MP na wokɔ na nsɛn koraa no ho asɛm bi san kɔdii Koforidua ma ama abrako de report no ɛbaeɛ. Abusuafoɔ nti ɛɛ seesei adeɛ pam no twa no honorable ɛɛ wɔkɔ na ɛɛ Facebook foɔ no ɛɛ m sɛ bi nim no ebi ebi nso ɛretwa adwo wɔ ha papaapa ɛɛ mo a na mo busa Maame Agrada update no ɛɛ ɛno nso ni abere o ni abere ni abere obi busa sɛ Maame Agrada deɛ ama ɛ n'atwɛ deɛ ama nkurɔfoɔ busa Agrada update no ne nyinaa ne sɛ na na lɔyafoɔ no sɛ ɛnnɛ ɔmo bɛkɔ akɔyɛ appeal. Oh, okay. Na 15 years no a judge de maa no no ɛdɔɔso dodo sɛ ɔbɛte so a ɛɛ anaasɛ yɛbɛyɛ afiri so a ɛno nti na Facebook foɔ no bi ebusa no. Bɔnfa sɛ na ɛbɛyɛ ntɛm dodo o sɛn sɛ abenfoɔ no bi alɔyafoɔ no bi koraa kan sɛ wobɛsrɛ ntesoɔ a gye sɛ ɔma nipa no twa kakra. Kakra ne nyinaa nti ɛbisa sɛ update bi anya mbae ɛɛ wɔn hyɛ ase a de bɛsi bi a de bɛbrɛ mo ɛɛ. Joycelyn Kuku a megye wo so paa mate wo nkra no me so mekyia wo na yɛnhwɛ update aba na update aba aha. Na wonim sɛ na wonim sɛ surprisingly na me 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 peke wei at random ɛna messages no m'ani bi ɛkɔ bɔs no pɛ. Hwɛ sɛ ɛyi de kɔn mu de aba sɛ ɛsɛ update aba na yɛmfa ɛma ɔmanfoɔ sisi a. Ɛɛ fa momfa wei ɛɛ ma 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 menka no sɛnea ɛsi ɛte na na wotie ɛne mo a mobusa ho asɛm nso montie paa. Nana Agrada is set to face a separate court ruling on July 30th in the case involving the complainant, Osofo Biblical. A court order has been issued for Nana Agrada, aka Evangelist Mama Pat, to be brought from Nsawam prison for the final ruling in the ongoing legal case between her and the complainant. Eh, me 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 nkyerɛ mu kakra ma mo. Wɔkyerɛ sɛ Maame Agradaa n'asɛm foforɔ bi nso wɔ baabi a ɛrekɔ soɔ no. Enti bosome da a ɛtɔ so aduasa, wɔn bɛkɔ akɔyi no afiri eh, Nsawam prison. Na ɛno nso wɔabɛfeesi. Abɛgye ho Asa atemmuo. abɛgye ɛno nso na asaase no wɔn nka nwie yɛ a wɔne eh, ɔsɔfo bi a yɛfrɛ no ɔsɔfo Biblical. Ɔtoa so a ɔsɔfo Apia Biblical. Aha. He fired, ɔse he filed the suits after he was allegedly oh eh, Akɔtɛ. Momyɛntie sɔfo biblical kakra pakyɛ momyɛntie sɔfo biblical ne wɔne Maame Agradaa nso anya no enti mo a na nka mobɛpɛ sɛ bi a eh, yɛbɛte no so a anaasɛ bi a court bɛka sɛ 15 na ɛdɔɔso dodo no wɔkyerɛ mu a afei koraa na deɛ egu hɔ no ɛno nso wɔsan bɛfɛsi bie eh, momyɛntie wei. Wɔntumi amma nti court no issue warrant sɛ yɛmfa nkɔfa no mmra. Nyankopɔn adom a on the 30th yɛde ne bɛba. Nti wei ne appeal anaasɛ? Wei ɛnyɛ appeal, wei yɛ case a yɛgu so a yɛyɛ. Nti different case? Ɛyɛ different case. Mentumi nka ho nsɛm bebree but court no sɛ wɔn open wɔn defense nti ɛno kɔ na metumi aka because na wɔn pɛ sɛ nka yɛmbɔ asɛm no nto mu saa na lawyers no bɛka but court no sɛ ɔntumi mbɔ asɛm no nto mu wɔn open wɔn defense nti ɛno na metumi aka kyɛw mentumi nkɔ details because of content. Meda mo ase. Thank you. Reverend, wɔntumi amepie mu wɔ court no ɛɛ wɔntumi amma nti court no issue warrant sɛ yɛmfa nkɔfa no mmra. Nyankopɔn adom a on the 30th yɛde ne bɛba. Nti wei ne appeal anaasɛ? Wei ɛnyɛ appeal, wei yɛ case a yɛgu so a yɛyɛ. Nti different case? Ɛyɛ different case. Okay, nti na sɛ this month ya 30th ɔbɛba? Yes. Okay. Ma na na woyɛ ne den, woyɛ ne den, Badaroma? Me na meyɛ complainant. Complainant no? Yeah. Okay, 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 okay. Wɔkyerɛ mu a ɛno nso na ɛyɛ different case. Nti dɛ mekan no ne ntoasoɔ no, wɔkyerɛ mu a wɔse. Ɔsɔfo Biblical ɛ guy o. Ɔsɔfo Biblical filed suit after he was allegedly attacked by individuals he claims were close associates of Agrada during her time as a fetish priest, priestess. Wɔse additionally, he is accusing the now prophetess of broadcasting a private video of him engaging in a sexual act with a married woman. The footage was reportedly aired on her former channel, Thunder TV, now Today TV, without his consent. Nti abusuafoɔ, asɛm tɔ fa bɔ mu ansa sɔfo yɛde no kyerɛ mu sɛsi a na ɛyɛ sɔfo biblical no na ansa na yɛbɛdi Maame Agradaa asɛm de no akɔtum mfeɛ dunum no na wɔno nso de akɔ akɔdane High Court sɛ Maame Agradaa nkurɔfo bi bɛ ataake no yɛ saa nkurɔfo no wɔn ne Maame Agradaa ɛna ɛnam abera no Maame Agradaa na wɔn sakraeɛ na na wɔyɛ kɔnfoɔ no ɛna saa asɛm no siiɛ na Maame Agradaa ɛne ne nkurɔfoɔ yi wɔn mu sɔ ɔno sɔfo yi adagyam sɛ wɔne nkurɔfo bi akɔda abere a wɔn show saa video no wɔ ne TV ɛfrɛ no Thunder TV no ɛnɛ wɔasesa edin no abɛfrɛ no Today TV no so abere a wansrɛ no kwan so ɔpa so ɔkɔyi saa video no na ɔkɔyi yɛ nti ɛno nso bosome da ɛtɔ so aduasa no. Polisifoɔ bɛkɔ akɔfa Maame Agradaa afiri Nsawam Prison aba abɛka saa asɛm no. Ɛno nso, deɛ ɛbɛsiɛ no, asan akɔtoa so. Nti na ɛne mo a mobisa ho asɛm na ɛho update a yɛbɛtumi de ama mo no no. Na kyerɛ sɛ papa yi nso ɔne Agradaa case no pa ho a, ɔsan ne Empress Gifty asɛm no nso wɔ hɔ. Nso wɔ hɔ. In fact, me, the, the, the last time I check, ɛnam sɛ bɛyɛ enum. Ayi. Uh, court cases no bɛyɛ sɛ enum. Mm. Nti emu biara nso bɛba saa, obiara bɛba bɛgye ne deɛ saa. Mm. Eh, ɛbrɛ kɔ nti ɛnɛ deɛ eh, no foreign news. Eh, mo hia mo foreign news no a, monkɔ me page hɔ. Why?